Yemongra Anigyee mu nsemo Rosamond Brown dodo na anim ne se Akuapem Poloo na asem bi e wo court etena ho a wono mo e kana asem no ene se ne baba ma awoda ye na woda etosonson no emfonyini bi a wone no etwa ye a na wayi ne ho nyina a wone abemo no etwa ye nti e na mpanimfo esaman no e wo court no okopie mu wo honom no e na mpanimfo e de etudwa se wonom ebema ne bre na wonkoye nyinsen test meche pregnancy test enfamra na se wode bana se eye negative dia na wode no akotwera ban kokomu kakra se ye positive na wode wo magya na mana kofie enayi wo koye no na bukuada ena wode tudwa se sa asem no court wode ato no so no ni nyina eye no kre na court wa Christiana Ken ena etena edwamu ena edi sa asemye de senti enayi Christiana Rosamond Brown mpanimfo e de atodwa se won kofa sa pregnancy test ne mra na okoba na se ye negative a obema no akofie